Tano umanye abang. Before being after Kubi. Tano manyabang. That's why I belong. Right, ebusuan for me chache obi a obi akwaba e de baba Grace TV so bi se twedi ampo nyankropo adom ebusuan obi a ho ye mesre so be kan ho no like no comment na wa share ama foforo nso enya bi ahwe wadaro ma bevo no subscribe ya ma ye etimi etumpon na bibia ya so nyame hwa na onye oso akoma so ade enfama na sabia mo no ka se de putupu ya breaking news putupu ka se abeto ya person se Gborgu Wulormo e de krata ababontin ya krata de ababontin na se me okay na ne se that's the Lumba 1 year anniversary celebration biano. Emma will be ankoye. Na obia winning the wakoye no. Obenya kwamane. Yes. Gborgu Wulormo de krata ababon things abi obeka ye afin pimienu ane aduonu num. Ne dan na toso aduonu nsia. E wo bosome nso no 26th of July kita on sabosome no toso aduonu nsia e wo afin pimienu ne aduonu num. And that Lumba ye nyame dia. Say wo hwemu a Yankopon ye fa no twi mu kra de a na kan na bu dia na ne official pepe na mom ye fa no brofo mu a nyame adom chena ye kosiada 26th of July 2026 and ye 1 year ye nti ubeti celebration be koso ni ade na no na sesi am no ka se de okonkan a Ghana dangbe nyina konfo panini ezo musumu akwan na mesere me kam de tun e wa kan ha se ya e de krata babontin na krata e o tire de koma eye nana kofi usu Tupac movement and our trip is to come my sister Priscilla for you said you was na me kanye sa me nya me na me bo monsieur maka yeah several of abu na say Emma wo mo nkoye 1 year celebration bia in honor of that Lumba now the yen ra katem say be yen nkoye se kwabena usu me na me bo monsieur account yes this is officiality you free Gborgu Wulormo ahimfie and medical aka say the yen kan for aka me atibi say ka Gborgu Wulormo no a on na ye o mo e komfo panyini so yeah to say akonfo wo Ghana downgrade mine all the traditional areas are a cabo make it a guard down with traditional area now almost comfortable and as I read in sa share kratano as na o share kratano until official restaurant the address of the Gborgu Wulormo and the overlord of the guard down with state and on go traditional area hon na himfie no ewo afa wo ban chen a da o share kratano 24th July 2026 next o share kratano say fiada henry and then na babontin yeah yensa kebeka babontin be say si medu asem wani na didi kan oma reference and our tray won say Mrs. Priscilla Ofuriata widow of the late Charles Kojofus dad Lumba new Nungwa East Legon Accra na so trebi yeah all reference di bia koma your sister Priscilla Ofuri Odobroni and afei the next person was actually command here Mr. Victor Kofi Usu popularly known as Ebusuapeni Tupac head of her family of the late Charles Kojofus once say a brand says we shall see you invite Tupac no invite us head of family it is on my address in the sana it was check out the address of Odobroni and the back on so akoma nana Kofi Usu Tupac movement na yento as was say dear sir or madam directive to suspend the planned first anniversary commemoration of the late Charles Kojofus dad Lumba and it was say Katawe Etifia seminar and say or catch your sister Priscilla for Odobroni and afi nana Kofi Usu Tupac say Gborgu Wulormo catch from say dear be a father Lumba na fish ya da say obedi dwumadie bia ya hye na munyam no wo mo entwentwen so mo suspend wo mo nyai e ma bibia sa ankoso na afi it was say yen go to the content of the letter and afi bibia nya asum dey say the office or palace of the Gborgu Wulormo Shiche present its compliment what you can achia say Gborgu Wulormo ahimfi anamo ahimfo ina echia sister Priscilla Ofuri and afi nana Kofi Usu Boahin Tupac. After what was not say, this letter is issued by the directive of Wulormo Kono Nyomo Boketela Wechuru, the Gborgu Wulormo Shiche, and overlord of the guard down with state. The Kratei, yes, a Gborgu Wulormo and I shall say one fa emra and Koma one out mudi or Kratei. That's Tupac, and not Kofi Usu Tupac and your sister Odobroni. I've also said the office of police records that a formal invitation was previously extended to Mr. Victor Kofi Usu, popularly known as Ebusuapeni Tupac, in his capacity as head of the family of the late Charles Kojofus dad Lumba, requiring his presence before the Gborgu Wulormo Shiche to address customary concerns arising from the burial of the late Charles Kojofus at his residence in New Nungwa East Legon. Nti omo say, yedi kind, eye Gborgu Wulormo de krata eba amante.
ɛna ɔmo kyerɛm sɛ wɔn Gborgu Wulormo ahemfie ɔmo kae paa sɛ ɔmo de krataa ɛkɔma anidie ne ɔbɛsɛ kwan so ɔmo de krataa officially ɛkɔma na Kofi Usu Tupac ya deɛ nti ɔde krataa na kɔma sɛ ɔde kɔma na saa brɛ sɛ ɔyɛ abusua panyin ya na nyinaa fa sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔba ananom Gborgu Wulormo ahemfie na nsensɛm bi yɛ fa that Lumba ne sie yɛ kɔɔ so ya wɔn sɛ ɔbɛkae a ɛbrɛ mmerɛ bi ɔmo kɔɔ court Accra High Court na yɛ papa ɔbɛsi na Kofi Usu anan ka sɛ o media fo bisa sɛ na Lumba kora wɔn fo bisa sɛ yɛsie ne wɔ hemfa na papa ne ka sɛ o saa asɛm no kora Ghana fo bisa na ɔka mo obi ate on record sɛ Lumba yɛnsie no baabi a ɛwɔ akyikyi ɔno ano Lumba na afie wɔ East Legon hɔ ne yɛsie no nti obi apɛ sɛ ɔmo baabi a yɛsie Lumba yɛ ne fie wɔ East Legon msi yɛbɛkae ɛna ma asɛm no bɛyɛ degyama a ananom nkanfoɔ mpanyinfoɔ hyɛ aseɛ kora sɔre kaa sɛ ɔmama mmerɛ ko ɔmo ma ho kwan saa sɛ obi bɛsie funu wɔ ɔmo fie na ansa na yɛbɛsie wɔ fie ne sɛ bi ayɛ dehyeɛ na ayɛ dehyeɛ kora wote ase no ɛna aka sɛ ɔda akyi bi a wo ampɛ sɛ yɛsie wɔ me fie ha na wakɔfa akɔnfoɔ mpanyinfoɔ na wabɛkɔm ayɛ amammerɛ ne amane abusa saa asase ne bɛgye wato mu a asase gye tum sɛ wo a yɛnsie wɔn asa na wo a yɛsie wɔn nti no ɛnyɛ sɛ prɛko pɛ na yɛsie obi ɛwɔ ne fie especially sɛ ɔnyɛ dehyeɛ ɛwɔ nkanman mu ɛma asɛm no bɛyɛ degya ɔmɔnten so na Gborgu Wulormo bɛyɛ de abɛto dwa sɛ ɔka yɛ kyerɛ na Kofi Usu ne sister Odobroni sɛ ɔmbɛkae a ɛbɛrɛ nsɛm wei ba abɔnten so no ɔmo to ɔmo nsa de frɛ na Kofi Usu Tupac sɛ nka wɔmmra na ɛfa that Lumba nsie yi a abɛyɛ degya ɔmɔnten so asɛm amanfoɔ ka no ka wɔmmra wɔn n'ase na ɔmo nto ana mo hwɛ kwan bɛtumi afa so ama nsɛm nyinaa yɛ asomdwe na nka biribiara bɛyɛ bɔkɔɔ but ɔmo kyerɛ sɛ brɛ ɔmo de krataa kɔma na Kofi Usu no wɔn anhyɛ da ante ne nka ɛma ɔbɛkae kora mmerɛ bi a na abusuafoɔ kɔ baafo dadeɛ so aba ahemfie ɛkɔhyia nanom ɔbɔ dadeɛ so aba fiko bere a Tupac kɔbɔ ɔkɔ adu sɛ nana paako so ne sɛ wɔto no saa da bi duru ma mpo nanom ɛwɔ Gborgu Wulormo ahemfie ɛde krataa no bɛtoa Tupac hɔ nom because na ɔmo sɛ ɔmo ahwehwɛ na ɔmo nya ne nsɛve no even though ɔmo de kan akɔ sɛve wɔ that Lumba fie wɔ East Legon deɛ but na aka deɛ ɔmo bɛsɛve Tupac but na ɔmo nya ne yɛ nti ɔmo ba hɔ nom a ɔkae sɛ saa video no ba abɔnten na ɔmo ka kyerɛ sɛ Tupac bɛkae a ɔmo invite no ɛfa that Lumba sie mu so ɔmo bra na nkɔm to na mo hwɛ sɛ biribi abɛyɛ asomdwe nanso ɔmo ante hwee ebesi saa bere a ɔmo kasa yi ɛna afɔ ɔmo to so bi no say for the avoidance of doubt New Nungwa or East Legon na ɛsɛ East Legon edin paa ne New Nungwa na ɛsɛ Nungwa foforɔ for the avoidance of doubt New Nungwa East Legon forms part of the Nungwa traditional area and falls within the customary jurisdiction of the Gborgu Wulormo Shichi nti wɔkyerɛ sɛ ɔmo kan wo biate sɛ East Legon ya papa da Lumba fie wi ya it is alleged sɛ wɔn na yɛsie ne sɛ deɛ Tupac spokesperson kɔ kan court maybe atwam no ɛka Nungwa atena nkunya Nungwa man no nyinaa ho amammerɛ ne amane kwan so enti ɛnam sɛ ka Nungwa man no nyinaa ho nti Gborgu Wulormo etumi ne duru hɔ it falls within the jurisdiction of the Gborgu Wulormo Shichi nti sɛ Gborgu Wulormo to na mo bi a na ɔnfom mmara ɛyɛ ne tumi mu amammerɛ ne amane kwan so tina mo to sana mo after what was not say in that capacity the Gborgu Wulormo Shichi serves as a custodian of the customary heritage of the area and exercises customary responsibilities in matters affecting stool lands within his jurisdiction. It was saying I'm saying to come will be at say Gborgu Wulormo to me yeah fa amamre ni amania kwan so sam patemo in a New Nungwa East Legon and be a Nungwa traditional area kopim bia o to me say amamre bia also di gu akwam amania bia also di gu akwam say be ya asase no sunsum ebenya fapimpa na this year tim patemo wo mo ya kroma wo mo ya ho abetena ho obi abetumi atumpo na boni bia ma no Gborgu Wulormo sa tumi no so to amamre mu tumi bia mra ma na kwan so onye ye no gu so eye and then o chirim say o say in addition, the execution of relevant stool land documentation organized through the appropriate land administration processes. Indeed, said the city na ochechie mu na efa nkunyasa asibia krata ho nsensem ne ade said the amamre ne amaniste ni nyina o sa tumi no ya otu anamo ete sase be boa ema bibia eye asumdwe na say including the execution of relevant stool land documentation organized through the appropriate and administration processes. After what was not saying notwithstanding the importance of the matter, the invitation issued to the head of the family was not honored. And I'll say, said the assembly na a city a father Lumba able to just say yes, allegedly, yes, here when if ye na spokesperson for Tupac, maybe your court or cancer, media for some kind. Another Gborgu Wulormo say, I said, when I ask someone,
na ɛho hia pa ɛyɛ asɛm wɔ hia nanom ɛwɔ Gborgu Wulormo ahemfie nanom ɛwɔ nkran sɛbio wɔn atena nkunya no no traditional area hɔ na ɛyɛ ne bresɛm pa nanso wɔn de wɔn yɛ sɛ ebesi nɛ saa krataa de kɔma Tupac sɛ wɔn hia na wɔn ɛnaase no ebesi nɛ Tupac yankɔ saa na wɔn ka nyɛ na mɛka nti despite the fact sɛ asɛm no yɛ ne bresɛm yɛ nti na wɔ sɛ wɔn de krataa kɔma Tupac sɛ Tupac mmaa no wɔn nyinaa hwɛ kwan bɛfa so aboa mu asomdwe aba ebesi na amena wɔ kasa bi wɔn dɛbi akɔ bebree na busa sɛ na Gborgu Wulormo de na kosi sɛ yɛ video amanfo ta bisa we de na mate Gborgu Wulormo ahemfie na mpanyinfo kasa yi wɔn si besi nɛ Tupac ana invitation no said the Omokana Omokatam. And after Omotosu say a subsequent invitation issued by the authority of the Gborgu Wulormo likewise was not honored. Enti Ashasie nanom di kan to nsa the frɛ ɛyɛ Nana Kofi Usu Omoche sɛ wa ama. Afei no kɔda nkyɛn a ɛyɛ Gborgu Wulormo ɔno so ne tumi mu akɔnfo ɛhene ya ɔwɔ Gani Adango sɛ the mpanyinfo aka me atibie no. Ɔno so to nsa the frɛ Nana Kofi Usu a ɛno so wankɔ. Then in view of the outstanding customary issues and pending your appearance before the Gborgu Wulormo, you are hereby directed to suspend all activities relating to the proposed first anniversary commemoration of the late Charles Kojo Fosu, that Lumba, until the matter has been heard and determined by the office or palace of the Gborgu Wulormo. Enti says yeah, anonymous say omoka e ya chere na Kofi the first person is Sister Priscilla for Odobroni. And after the second person, Nana Kofi Usu Tupac. And I'm say basically almost tones are fair, go Wulormo, a tones are fair Tupac uncle, after him for also tones are fair Tupac uncle. Almost can will be at it. Says sans and somewhere from many money that's all. No one can one same year intino. Copy me said Tupac, ebe ko. And I don't know what Gborgu Wulormo him feel, but call monase. Na wakotie wɔn asɛm wɔn ka ɔbɛkɔ wɔn ase na ebi a botaye nti ananom Gborgu Wulormo ahemfie ɛto nsa frɛ Tupac wɔn de abɔ nsa obi a deɛ nti ɛfrɛ wɔn sɛ biribi sɛ yakɔso wei menye sei wei yɛ sei fa ha yɛ sei ne adeɛ na kɔpem sɛ ne nyinaa bɛkɔ so na ama bibia yɛ asomdwe no wɔn ka kyerɛ Tupac ne obi aka sɛ adeɛ bi a ɛfa Dade Lumba 1 year anniversary bia because wɔn nya ne nteyɛ sɛ and if every person we 1 year anniversary, they must Tupac. Yemen America. If every person we 1 year anniversary, they must Tupac. The idea be a follow my 1 year anniversary, Biano. Or mon train. So maybe be a sound cost. Or mon hold you on was suspending in a copy said Tupac, Becco, and I don't win. Afe, and ya no qua. Copy said Tupac, and I don't win. Anum, etie Tupac and so I know some code was CI or Modia Bono. Yen to me and so when I don't tie Tupac, I know some. Na ebi anu tia na omo to ombo ase etase nsem no a omo de woman no ye ba omo de omo conclusion ba na so omo de temi asem no wi a ansa na bibi ho na wo so omo ya omo na mom sa abrei ya bibi asa nko so de no 1 year anniversary for that Lumba omo say omo twentwen so said the city said the Gborgu Wulormo can the company to pack make appearance ho na Gborgu Wulormo ahemfie na no mato ombo ase de nsem ato nsem na ewura nsem odon nsem mo siko ama bibi ya asomdwe no bibi ni ho yeah, a bit to me, Akoso. And I feel almost said to us, you almost say the directive is issued in the interest of preserving the customs and traditions of the Dango people. And this animal to you almost 2 years, and I don't want the character come, Sister Priscilla for it, and I could feel to Paki. And yes, the empty always and some person and climb for you and I'm crying for 1 man. 1 man here, said them to one more dance, so said God Dango for. So I said, oh, maybe a more bush, or could be an answer tribe. I was so seeing a young man dance. Yenti who says say ani who a tribe when into the ama yen ananom God down going call the ethnic group God down ethnic group near my mom dance so now one man money ananom get to show one have been seen and that's why no the enti to na mo nso person won e bossa mamre ni amanya no ho ban omo mpese o be makwan na obi di o mamre no amane no sabio bu amre ni amanya no nimtia eno nti eno mo tu na mo wan ati say this directive you on issue in the interest of mamre no amane. Yeah, and no what's it? Obia need any boson ko emo. After what was you say, upholding the dignity of the traditional institution and ensuring that matters arising within the customary jurisdiction of the Gborgu Wulormo are addressed in accordance with established customary practice. To say, ye say, the enti omutu na mo ni say, o mama ni amane
ɔmbɛbɔ ho ban na obiara emu ɔmamamɛ na ɔmane anim tia na kɔda nkyɛn a adeɛ baako ɛka ho nti a ɔmotu saa na mo sɛ ɛbɛyɛ a ɔba yɛ man Ghana ha ɔnso yɛ with the traditional institution yeah nananom nso ɛsom amammerɛ ne amanneɛ mu deɛ ɔmo yɛ biara no yɛde anidie no buo mu a it is enshrined in the 1992 Constitution of the Republic of Ghana ɛno nti ɛho bɛhia sɛ wɔn yɛ a ɔmo na ba abosomsom anaasɛ nananom som mesrɛ me kamadaroma ɛwɔ nkran Ghana nkoma mu a ɔmo kura mu na ɔmo bɛhwɛ sɛ ɔmo bɔ ho ban na obiara emu amammerɛ ne amanneɛ no anim tia afei no kɔda nkyɛn a ɔse ne nyinaa nso ka ho bia na ɔmo hwɛ sɛ ɛfa Gborgu Wulormo said and ensuring that matters arising within the customary jurisdiction of the Gborgu Wulormo Shiche are addressed in accordance with established customary practice. Inti said the nsɛm bi ɛfa Gborgu Wulormo baabi a Gborgu Wulormo ahemfie anaasɛ ne tumi kɔkɔpem bia adeɛ bi ɛfa wɔn mo amanneɛ ho no ɔbɛrɛ sɛ deɛ anom ahyehyɛ ato wɔ sɛdeɛ nkranfoɔ ɔmammerɛ na ɔmama ne si tie no saa ɔde bɛto pɛpɛ ɛde adi asɛm bi ade ahwɛ sɛ biribiara bɛkɔ so nyɛ sɛ bi a ɔmo ananom nneɛma a ɔmo ayɛ ato ahyehyɛ ato ɔbɛyɛ sɛ mfinhyia bɛyɛ ahasane akyire nie na ebi a na bibi besi na ɔmo bɛbu ɔmo ani agu so ama nneɛma bi a ɛyɛ ɔmo akyiwadeɛ anaasɛ mesrɛ me ka nneɛma bi a ɔmo amammerɛ na ɔmo amanneɛ no ma ho kwan sɛ na ɔmo ayɛ din sɛ nkɔso daabi nti deɛ nti a Gborgu Wulormo sɛ deɛ abere nyinaa ne sɛ ɔhwɛ sɛ ɔbɛyɛ deɛ ɔbɛtumi bia sɛ ɛbɛyɛ ankan ananom nkanfo ɔmo amammerɛ na ɔmo amanneɛ no obiara bɛdi n'ani na obiara mu amammerɛ ne amanneɛ no anim tia ɛno nti ɛna ɔmo ani abere a ɔmo tu saa na ɔmo yɛ nti yɛde to dwa asoma mansan afei ɔtɔ so bi na ɔse you are requested to treat this directive with the seriousness and respect it deserves ɔmo ka ɛda kyerɛ yɛ sister Priscilla Fori ɛsan sɛ ɔmo atwerɛ kate akɔmɔ mo nsɛm kamadaroma ɛna afei me name me nana Victor Kofi Wusu Buahin Tupac ɔmo ka kyerɛ ne sɛ krataa yi a ɔmo de abrɛ wɔn yi ɔmo hwɛ na anibere bi a ɛwɔ bi a ɔmo mfama krataa yi anidie bi a ɛwɔ bi a ɔmo mfama krataa yi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo mu krataa anim tia nti ɛwɔ sɛ ɔmo de seriousness biara ntɛm pɛ so ɔmo nso krataa mu na asɛm bi a ɔmo aka wɔ krataa yi ɔmo ntie na ɔmo ni so afei no kɔda nkyɛn a anidie bi a ɔmo wɔ bi a ɔmo mfama krataa yi na anamontuo bi a ɛsɛ fata bi ɔmo ntu ɛma asomdwe mma nti wɔn sɛ wɔhwɛ aseɛ wɔ a Gborgu Wulormo ne crest no anaasɛ the official seal ne stamp no na ɛbɔ no yɛ krataa yi ɛyɛ ni bɔla bi Jenge Donu the second wɔn na yɛ Jenge Maimanche chairman Lawe State Council for and on behalf of Wolummo Kono Bokete Lawe Churu Lawe no Gborgu Wulormo Shiche spiritual overlord of the Dango State and such as krataa yi ni bɔla bi na twɛ yɛ a ɔtwɛ ogyina God ɛyɛ Gborgu Wulormo anam san sɛ ɔka krataa ɔmo sɛ Gborgu Wulormo na ahyɛ ɔmo sɛ ɔmo ntwɛ krataa yi ɛmfa mmerɛ abɔnten yɛn nwura na ɔde krataa yi ɔtwɛ krataa yi sɛsi a na aba abɔnten yɛn nyinaa yɛn nsa aka bi nti ɔtwɛ krataa yi ɛnyɛ no nkɔ ɔnim sɛ krataa yi a ɔtwɛ yi from Gborgu Wulormo aso yi ɔde bi akɔma mpanyinfoɔ bi ɔse first of all copies of this letter are forwarded to the underlisted police stations for their information and necessary attention and the first of all as what track krataa yi kɔma a sister Priscilla Fori ɛna na Kofi Wusu Tupac and once I track krataa yi bi de akɔma the station commander Ghana Police Service East Legon Police Station to East Legon Police Fakati a watwerɛ krataa yi bi de akɔma ɛyɛ police panyin na ɔwɔ no ɔde bi akɔma no afei yɛn no nko a wasan so atwerɛ krataa yi bi ɛde akɔma ɛyɛ station commander Ghana Police Service Nungwa na sɛ apropose panyin commander yɛ ɔwɔ Nungwa Police Fakati ɔde bi akɔma no ɛsan so ɔmo kyerɛ sɛ East Legon ɛdi paa yɛ new Nungwa yɛ ka Nungwa aman ho nti ɔde bi akɔma Nungwa police panyin ɛna afei East Legon so ɔde bi akɔma police panyin wɔ hɔ no sɛ anamontuo yɛ ananom etuo nie nti on sɛ deɛ tie ne sɛ aposifoɔ na wɔtumi sɛ abere bi anammerɛ mu adeɛ bi ɔmo enforce laws no ɛma no yɛ adwuma nti ne kwan so ano sɛ bi awuto na mo bi sɛ umfa mmara ne nhyɛ wɔn nsɛm na mmom ɔbɛma ɔmo enforce laws no which is the security agencies in this case ɔmo abere bi na ɔmo to na mo yɛ aposifoɔ na ɔmo ahwɛ sɛ biribiara bɛyɛ asomdwe na biribiara bɛkɔ nti abusua wɔde yɛn ka bi sɛ breaking news free Gborgu Wulormo ahemfie aba no sɛ sɛsi adeɛ ɔmo ka kyerɛ Nana Kofi Wusu Tupac teacher wɔn sɛ Nana Kofi Wusu na ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo to nsa frɛ na awankɔ sɛ kɔpem sɛ frɛ ɔmo frɛ no a wama no ɔbɛba na ɔbɛtie asɛm a ɔwɔ ka kyerɛ no ɔbɛtie ɔmo ano asɛm ɛne anamontuo biara no ɛma wɔnkɔ ɛnkɔyɛ 1 year anniversary biara for the late dad Lumba nti gidi yi sɛ ɔmo suspend biribiara kɔpem sɛ ɔbɛkɔ ɔmo n'ase ɔkɔ ɔmo n'ase adeɛ nti bi ɔmo to nsa frɛ no kɔɔdo bi ɔmo de bɔ no Nana Kofi Wusu ɔno yɛ bi ɔwɔ na ɔmo nyinaa ka abom nyɛ sɛ bi asɛ bi wɔbua obi fo na mmom ɔmo kyerɛ sɛ yɛ nkranman Dango State ɔman no yie yɔ
ɛne nkanko sɛ asomdwe bɛba nti ɛna otu saa anamɔn yi sɛ ɛbɛyɛ a ɔmo amammerɛ ne ɔmo ama ne a ɔmo bɛto yɛn nom nananom de ato hɔ a bɛpem saa berɛ no obɛdi ne ni na ama biribiara ɛnso so ayɛ asomdwe no nti na saa berɛ abusua otu saa anamɔn wɔde krataa wei aba abɔnten nti yɛde akyire yɛbɛtɔ fam bia yɛbɛsan aba yɛde aba abɛso ba de mo a na mo bisa no sɛsi yɛde nyinaa hu sɛ ato now sɛ nananom kan na kofi so Tupac onyankɔ nananom akakye because nananom krataa kyerɛ sɛ ɔnkɔ ɔmo akakye ɛnura nananom twɛ krataa yi a aba abɔnten na yɛnka ka yɛn ho kakra yɛnkɔ nkɔhwɛ mmerɛ bi a abusuafo no bi kɔɔ nananom anim yɛti nananom nsɛ wɔn de to yɛ kakra bi yɛbɔ adeɛ aka bi yɛbɛto yɛbɔ ase na yɛde asom Odobroni. Tano umanye aba ofun ogbe afi ekube tano umanye aba Customary bilo Senataro Nigerian chairman Odobroni shini wata ebi ene otashi ya kusuma gbe mo ikomeke iba tashi ake wabo ni kusum felo ke ogain amameta wo shini wota gbe mo krede osmo wo kejiko wona fe ni wo lo malo ke meni amehu amesuwa meke gbe mo amaje mase mo amena gbe mo kuna meke ni mi piete keje shini wota ke chohi Briefly, I announced to lead the leadership. When I say leadership, I'm talking about the traditional leadership. We are sitting not only as Lumba, but we have leadership covering the entire Gadangi. So you must know that this very sitting is not just Lumba, but we are representing the entire Ga and the Dangi. We have information coming from various angles. And information coming from various angles, people are alleging that cows and cattle and whatever has been given to the traditional leaders of Lumba. Some are also alleging that monies have been given to Lumba concerning this very matter of the burial of Daddy Lumba in the soil of Lumba. We are saying that you, the pressmen or the media, some people describe you as bloggers. We don't know of all these terms. What we are saying is that nothing like the family of Daddy Lumba has donated anything like cows and bulls and whatever. Nothing has been done. We haven't seen them yet. And this is what we are putting across so that you can tap this very information and then give it out. Then number two, somebody also was heard saying that it is legal for a dead body to be buried in his or her own home. This is also trending. We want to tell you that there is nothing like that, and the Gadangwe doesn't take it in. For a person, like I said the other day, for a person to be buried in his home, that person must be of royalty. And that person again should have this kind of burial when the entire stool has agreed that this very royal must be buried in his home. If you are a royal and you come from another tribe, different from the Ga and the Dangi, your royalty limits you to where you come from. But coming to Ga Dangi, don't think that you share the same position with the people of Gadangi. You are limited with your royalty to the town or the country that you come from. If you are a royal in your
area of sojourning, you cannot be allowed in the land of Gadange to be buried in your home. If you come from Luanda, go to Luanda and let your body be there. If you want to remain here among the Gadange, we have a cemetery for you to go there. This is how it is with royalty and matters pertaining to royalty. Number 3, we also heard of a lady, something, she has a fear and a German name. I don't know who she is. And she has really given out words of insult to the Gadange people. When we finish with this very matter, we will look for where this lady resides, and we will have a very good words to be given to her. If he has something, is she a German? No, it's not a German. Okay, so matters are here. We want to tell you, press, media, and friends, that because of all these rumors going on, we are sorry to tell you that what we intend doing today, we have postponed it so that we address the allegations that people have forced on Lumba and the Gadange. We will address that first. And after we have done with that, we shall give you a new date so that you come over and then you come to witness what we shall do regarding the illegal burial of Daddy Lumba in the soil of Noah. It is not permissible. That very body must be exhumed, and the place for it must be taken to. So we are sorry. The intended meeting that we wanted you to come and come will not come on. Like I said, all the allegations that we have intercepted, both by the press, the print, and the electronic media, and then what you call, we don't know, you said what, you call yourself bloggers and whatever. All the allegations that have come up, we are happy and then seek to dismiss all. Like I said, after those have been dismissed, then we can invite you to come and then cover what we are going to sit down with, and we put it on the air. So thank you very much for coming over in your numbers. Thank you very much for giving us this respect of your invitation. Thank you again very much. We like you, we love you, we appreciate the work that you are doing, and again, try next time, those of you who cannot speak the Ga language, and learn the Ga language. But our problem again is that sometimes when you are taking pictures, don't limit your pictures on the one speaking. Try to spread out and then cover the faces of the team that has come to meet you. So please, don't limit your focus on the one talking, because there are personalities sitting here. Please, spread out and then cover them too, and what capturing you are here to take. Thank you very much. Thank you. Right, Ashanti, we are bra and some dinner more for the be a call and I'm church in Simon. We call church in the chair Ghana, my ma say a Gborgu Wulormo, a dibre, and I'll fay a mile to a cabo name, said the American one, which you say, and yes, say, yeah, what's in cranty. Na why Yamadi see or I'm like kind of kind. Mochim said this all my this year no. Anything see or more, no crown just say. What county has no can more confirm by my busa assassins as no due to more. And for what me talk or so to Sanamono, SEO Honum Sabia be a bayas from 20. It's now one of the crater barbantin. Now, let's not forget, say, a cast of gold on what I say, a Ganya down the phone now, or more comfortable, which is Suman Quine, and say, Ebia, yeah, kind her, and answer Santia, Miss Remika.
sɛ yɛbɛyɛ bɛte ase ti wɔka sɛ ebi asuma nkwan ne na man bɛyi na bi na ka bom ɛma no yɛ the god Angr state no a ɔmo nyinaa na ɔmo spiritual head nti man no bi a traditional area bi a ɛkɔ mfopɛni ɛna ɔmo nyinaa ti ne ɛyɛ Nana Gborgu Wulormo dedi kan yɛ Gamashi yɛ ano na yɛ Gamanche ɛhɔ no yes ɔmo ka ho bi afei Osumanche Osu traditional area nso ka ho bi ti afei Gamashi traditional area ka ho Osu traditional area ka ho bi La traditional area ha yɛ Ga areas no afei Teshi traditional area nso ka ho bi afei Nungua traditional area ka ho bi Tema traditional area ka ho bi English Alata ɔmo nso ka ho bi nti wɔn nko agafoɔ no ɔmo yɛ 7 ɛwɔ ha se ɔmo nyinaa ka Gborgu Wulormo man no wɔn akɔnfoɔ no ɛka Gborgu Wulormo ɛho yɛ a wɔn nyinaa hyɛ n'ase afei ɔba down gradefoɔ no nso a yɛwɔ de Ada traditional area wɔn ka ho bi afei Manya Krobo ɛka ho bi afei Yilo Krobo ɛka ho bi Pram ɔmo nso ka ho bi Pɔne traditional area Pɔn nso yɛ ade sɛ Pɔn traditional area ɔmo ka ho bi Ningo traditional area ka ho bi ɛna afei Osudogu traditional area ɛka ho bi afei Shai traditional area ɔmo nso ka ho bi wɔn nyinaa na ɔmo ka bom a ɔmo akɔnfoɔ no ɛka bom a ɔmo ti ɛne yɛ Nana Gborgu Wulormo Shichi yes abɔ de krataa aba sɛ ɛmo obi anyɛ 1 year anniversary na sɛ 1 year commemoration bi afɔ that ma kɔpem sɛ na kɔfiri Tupac ɛbɛ appear before nananom na amammerɛ ne amanneɛ kwan so biribiara hɔ no naka na ama asomdwe aba nti abusu yɛde nsɛm wɔ akyiri yɛbɛtɔ fam biom bi yɛbɛsan ba yɛde mu nkyerɛ mu ɛne mu amanneɛ bɔ abɛsom ne mu yɛkɔ kae sɛ yɛtɔn fie ɛwɔ Atwemayabe ɛyɛ 4 bedroom house ɛwɔ Kumase Atwemayabe wofiri so fly Prempeh College area hɔ kɔ no ɛyɛ just 10 minutes drive pɛ wotena aka mu a na wɔduru na bibia ayɛ yɛdi ama nti misrɛ kɔ efie ne yɛ kama wɔn ni bɛgye ho sɛ fɛfiwa no na ne nkasa na bibia ɛnkɔ yɛ ɛfam asase na American for Better Grace Financial Services di ama Ghana for yɛ amu America ne Canada insurance wɔn nsɛnsɛm sikasɛm sɛ wɔ akɔntuom America Canada na wɔpɛ insurance company papa de wɔn abata no financial company bi ne to anamo na kyerɛ bi kɔ ahɔ yie mu a wɔankyerɛw deɛ ɛyɛ baako pɛ ɛno a ɛne Better Grace Financial Services, your number 1 financial group, your number 1 intermediary financial and insurance group. If I bomb, ABSCA, only America and Canada being, but home crata, Japan, or Usi Skawa, also Fatasa on the Better Grace when I want to Miss Rawadama, Fanamba, nature, and Mama Dina Kusi, not one saying, and I'm here, and Mama Dina, Cotocoine Brand, and here, and Mama Dina, only a coffee pie. And about Better Grace, and then Casano, but to the boss or dog quines now, Brassier Quinso. Actually, much of quite between us on the Better Grace, between and watch Nabi. Okwa onye here mu a ohunchiro umpu ne de na pe e Better Grace Financial Service na American for yama finally recharge automobile sebusua e bia wo hwe me unya car ka wo pe na so kasem wo from why sem ya recharge si he nya hwika ka bi ekuro bia ko ma so ye ubenya wo so ne wo car ka bi ekuro bia benya car afi wo so car no we so ache o pese wo ton ba do unya tofo fa car no ko recharge o beton no sika mo asomdwe kwan so na bibia ye de ama e bi so aya banjuma ni teacher aya nurse ya doctor unya kaa ka opɛ ba sika sɛm nya nso teacher fo yi asɛm ne talk yi ye kura saa misrɛwo ɛma bibia ha fa recharge o ti ase na mo fa payslip ko no bɛ nhye o ma card bi to charge kakra ko pem se bi tiawi na bibia yi e di ama e bi so ayɛ ɔhene wo yɛ sɔfo o de ɛnyɛ sɛ bi a o yɛ abanjuma ni ba do wa address e hwɛ wa ibe hu ana wadaro ma o hia card bi akɔ recharge na no mo nhye mo ma card bi to charge kakra na bibia akɔyi e di ama ebi zo wa kontu o pese otoka de ba bre o maame odofo abusuani bi wa ha se ya free recharge o ma be so mu wa kontu no ma still no ma toka no wa kontu mo ebeju Ghana hanso a port wo agent be bre ho no betimi aboa no ma yika na ma so je kwans na bibia akɔyi ma on plan de na abusuan from no mo kasa na bibia akɔyi enfama me de kwa na so bre pa me bi hia nyame kan odofo makra baba your perfume nyama ye bu ye ho ma ye ho yisha na ne ye ni je wo mu ne say perfumes no ebo show ha no sa wo ba ne wani je hu bia ye ho tester na wo ye showcase so wa he shum ye bia no bi ti ai ye ka tester na chere say nya sale na aba beto no unim de we a next na aha package announcement ba wo hwe ti we amber glue we wo ho ti wo hwe be fili ahwe ya ma unya na wo hwe na se wani je ho a na wafa ti ye nyama ne de